but teachman of say police station cars be enough for treasure woman no wanchi ni potemu a free here teachman of hey you to meet kwaji di besi police station esi to bodom police station enti eno no chese you to na yes what do dey boy ya to ba wi enim se amamu de continuation to aso enti se we lusu aba wo de aban nyama e wo ho ekwe anya gigi amanfo sika e kan wo so mo ye national cathedral me no we kase ska aban na se no MPP for fu e wo se ka di power e ma enya light no aban bia ba no bi oja ho akwa e fu adugu a oja e wa John Dramani Mahama bra ofra ban mo eja edi tumi na ma na Akufo Addo former president no oja 6 months fu na bitim dia a power ama yenya nkane wo man ni Abusuani mo akwaba edeba Adepa TV so so Adepa TV atenase na nsɛm a kyese ebu mu mpa ewa abonten so ebi ne atenase ne ne titire ne ntini etwe nkomo edefa ho na manya NDC deputy secretary ewa haisi Bernard Asante ne no eba betwe nkomo kakra ede afa oman Ghana ho NDC Mpuntu sisi aya de Ghana hye NDC nta nti die na yekoso ye ne be twinkomo bebre nti Mr. Ojebre na kan ho na ye ntwa nkomo twin so boss mpa so me kwa baba eni me kosi na me adom ne ma ko NDC si Ghana for ye si de oman no ama His Excellency John Dramani Mahama waso in ne ma akwakoye secretary, deputy secretary for Techiman North. Mami Musa said, "Any of my brain, Sana, yen share any Musa, His Excellency John Dramani Mahama, a bay nothing for your honey." Yo, me about me that was the Senator O'Hara. Say, you got John Dramani Mahama at the kind of my pen. You teach man off for the year. In public prayer, Timbia yaka say NDC ba power na teachman of epeja or NDC penso na nursing trainer yehu kroko no ewo ho yiwa John Dramani Mahama NDC penso enya community day school ewo kroko NDC penso eyo fuman akwan schools be pre wo ho NDC penso eye nti yiwa John Dramani Mahama efi na wasen ba idie did say teachman of near Estefata Biano, yes, Abeka. Now, I need to send say, ya sign any MP or bar Papa B. Ababacana. Yamani, last 4 years, now you got John Dramani Mahama and Canada. And so, while no send you for be prayer, what teachman in Potemura, it didn't come on. Becca said, my minimum power, I yell teachman of him. I'm not it. Na saa prayer ya Papa John Dramani Mahama abaka ne ho ejidi se me de assurance me de ema teachman of amanfo wo nyina ne se omunya ngidie se de ye maame na ne papa ni wa otimi si training college o musukura si e wo twobodom e de ama ne manfo no ne papa abaka ne ho be compete ni nyina kama na ye mofra hwebunu east ye a teacher training college ba ko pe ene wo ye ha and also a water. Now they is 11 constituencies and the teacher training college back and you have say Yamabun and government quota or modify among phonity. Yeah, Yamabun be create tough on swap. You did the institutions be far 18 more than 300. Now you share 11 constituencies you have Yamabun on the project here. Our teacher training college at the back. No, na yema nyenye so bi abra no your position MP if you na twem na was teacher training college a onyamwe e de na gidi se ye Papa John Dramani Mahama abeka ne hu obi wi na odi ama ade hia e wo Bonu East ni titiru e teachman North na yema Bonu so atima kwa ntiti e de abeboa ye da se e wo ntwemu a wo de ama ye e wo hono
Akwakoba ne saa no ye hwe anim se bibia ebeto so yi yenko free SHS yakwa ntem trofo bibia ye kwa bonten ye ne maame no twetwe nkomo a ebi mu hu bi wo mu se His Excellency John Dramani Mahama eba betwa free SHS mu no kwa bi wo mu saa Nini aba no krobi ani and yet any say MPP for ntiase obrofo a friend the word review mu no the MPP for the nim dictionary ba bi o mukunya free omo de nim say review ni chire cancer but they say MPP for hu say review and chire cancer and say na anu ya gugu omo di ni potoi ma so omo committee a say committee of review the friend na ma say na review no omo tiase ba Yewura John Dramani Mahama just pesu bia o ka say free senior high no aba atenase na emom niema bi wo ma anya e wo say yehwe ni sia no na ye tutuyi na eboa ye manfo ene say enne secondary school e bekoyi obi kwa anopa obi akwa mmere ye friend go track green track one enso me nu na be dia dance say nka free senior high na aba no e wo say nke mo friend nu na timi eko me no ka say bi no school okwa nanu ya say January 5th say second year bi no school omo so omo kwa akotwere exams ase abetena fi enti sa omo exams omo kwa akotwere no omo kwa akotwere abetena fi be 2 months and 3 months na na mo fra kwa munsuya omo hwe so munsuya de na kakra wa kosuya wase abetena fi sa enu no o kire say e wo say nya akade ade ma free senior high no enti Yewura John Dramani Mahama 2015 or started BBA friend progressively free senior high. Na day students no ebi kro 20 cedis as school fees. Na podas no so masse. Ya ade na ekoso e wo school so no. Enti saa na constitution ni kire say yenya ne kakra kakra ho so ya zo a. Na prime MPP abamba na oye ne say yenya ne hose. Ene hose na ma na emofra nuanide nnyemo bibiro ho enkoyi. Na ejidi say ye papa John Dramani Mahama abai review no abai ebi ni say oba be nsakira enema eto chima o free senior high mu oba be emi na odi aboaye ama ema bunu mu daachi aye kama edi amai enti papa John Dramani Mahama enkan ba bia da say free senior high school obetwam where you can say review ti afre me de say MPP for at review na say review and say cancer na emom oba be nsakiraye niema ayenkoye no oba be ye e de aboa Ghana education service am free senior high no akoso yi e de amwe nti ma memu say sa double track yi ye besi anu ana say e wo no mama nkwala no o say sa double track no ne papa John Dramani Mahama aka ne say ti oba no infrastructure no ene ya ade a eno nti a double track no eye adwuma wa ha no na se schools no infrastructure I think say sa double track ni nyina be fi ho ayede akọ enti ya papa John Dramani Mahama also him say o si school dan ba kusi ho a iti fa ngba bebre community senior high you blocks no see here just one building ba wura ma bia bi wo fa ngba more than thousands enti ya papa no wani so di hu na ko de ba be boa ye am gidi say obesi adan am infrastructure needed infrastructure everything there yi sa double track no e dey afi yes I'm sure and papa yi ebe di on my December 7 ye dey on my share in sa obeso eni ye light in hun sem ye beka ya say light kan hu bi na Ghana for maybe atwam wo mo vote ye editor His Excellency John Dramani Mahama be pa try niema bi ku akwan mu a eba be Ghana for ye kura na yesen ka kasa MPP for by nya MPP ne so good so on records MPP by for finance minister mo former energy minister ni aka Dr. Mahmoud Bawumia ni aka pense okay dum so na e ba ye bra na NDC wo abanu ni na enye nemire asema na e wo dum so no akwa yare ayi we kan say kwanko je say yare a wa kwa enkoda but ye papa no take bold step say mampanyin bi aba problem no wo ho awa man Ghana enti nya twiniti a wa soso ano na wajan hopo na we ba eno no ye say
baabi a aduru no ɛyɛ sɛ yɛtumi to dum so no ase nti yɛ papa no ekra terminal plans bebree ɛde ba ɔman no nti on records MPP by megawatt bia no on bɛka national grid ho MPP fo bitimi abɛka kyerɛ sɛ ɔmo bae no ebia megawatt say no de ba MPP fo afọ akokra ma dum so no yɛ ade a yɛ papa John Dramani Mahama sɛ ɛbɛka kra yɛ papa John Dramani Mahama penso no minister bi efrɛ no honorable Konrado Nkɔ a ofiri Ebono East ha yɛ but na kunwa kra o ma timeline sɛ eduro no ntima nso dum so no no a bɛ resign ampa eduro na dum so no da so on or resign ɛma yɛ papa John Dramani Mahama ɛfɔ akwan so a ɛne wotimi so ano enti MPP fo nyom na so ho but current dum so a na ɛwɔ hɔ no ɛyi program a MPP fo fu a ɛwɔ sɛ kɛde power ɛma enya light no aban bia ba no bi ɔgya hɔ a ɛfu a dogo a ɔgya ɛwɔ John Dramani Mahama bra ofra ban mu agya ɛdi tumi ne ma na Akufo-Addo former president no ɔgya 6 months fu a na ebitim dia a power ama yenya nkania wɔ man mu ɛnɛ ɔgya ɛhɔ akɔyi a na anu ya ɔgya konwam de man ɛnɛ sɛ ɛnyɛ papa John Dramani Mahama ne research agenda na kyerɛ sɛ ɔpɛ bibia ntɛntɛm a wotimi esi ano a kanega na yɛnte asɛmpa because fu a ɔmde gya ɛnɛ one day pan ka ɔmpɛ sɛ ɔmde ɛsɛ kofu ɔmde ɛkoto dum so mu yɛaka sɛ papa yi baayɛ ɛna dum so asan ayɛ dɛ aba by visionary ɛna experience ɔwɔ nti ɛnɛ watimi asosɔ saa nneɛma no ano a yɛgye di sɛ efiri hɔ kɔ yɛ saa bere a ɔbɔ ne energy minister di ɔmo atoto no ano bi no ɛnɛ sɛ parliament gyini tum na energy minister ne bɔ office a yɛde nneɛma bi bu akwan ma ɔhaw ɛne programs a ne face no yɛhu bi Miracle Aboagye ebe abɔnten bɛka sɛ National Cathedral no Ghana sika wura mu paa wɔn hu yɛ a ka wɔn tie Ghana nka wɔn anye yɛbusa sɛ mɔba yi mo bɛtoa so anaasɛ konkon wɔ sɛ deɛ tie na ɛho nsɛm sɛ National Cathedral no wonu obi wɔ apam a wona wakɔ apam ɛso nya mampanyin former president Yoweri Nana Addo ɛne Nyankopɔn ne kɔɔ saa apam so obesi National Cathedral ɛde ama nyame agyidifo bebree kasa sɛ yɛman wɔ nsɔnna bebree kura soso paa yɛwɔ asɔnna so bebree nsɔre nso agu tikɛ bɛsrɛ sɛ ne esise wɔ sɛ yɛ matimamfo ho tɔ mo na wɔ sɛ yɛ baabi a na agyagyefoɔ dan ɔmo asi a ɛnkyɛeɛ ɔmo wɔ department ahorow ogu ne nyinaa gu in the name of National Cathedral ɛde ɔman sika agyegye ɛsan bie akwanya agyegye amanfoɔ sika ɛde kan ho sɛ ɔmo yɛ National Cathedral me ne wɔka sɛ sika aban na sɛ no me remfi a $50 million bibi I think say but as times to be collected $50 million aban no ɛde koto amena a nsu gu wantumi anyɛ a yɛwɔ amanfoɔ a sɔfoɔ ɔmo deda board so a bosome na aban tu ɔmo ka ɛne nti a yɛtumi yɛ saa yɛdi yɛ bɔne ne de hyɛ nyame in the name of God adeɛ bi a bɛyɛ bia wo sunsansoɔ adeɛ a na wɔyɛ a na mode ayɛ korɔ no adeɛ a na mogyegye ho sika di no sɛ ne no bɛka bi aba yɛwɔ asɔfo bebree mpanyinfoɔ a na ɔmo da board so ɔmo resign because corruption a na ɛkɔ so no so ɔmo resign na ɛnyɛ animguaseɛ no na ɛnyɛ ɔmo de saa adeɛ no in the name of God a ɔmo de gye sika a ɔmo adi saa sika na ɔmo agya no akɔ enti Nyankopɔn so ne tie Ghana fo so firi a ɔyɛ MPP fo firi hɔ nti sɛ mmerɛ aka ɔka kaka bensɛm ɛne sɛ yɛntie yɛka wei Ghana fo so sɛ saa adeɛ wɛnya adeɛ a yɛpɛ ɔsɛ da yɛbɛyɛ nti ɔkɔ position na ɔmusua ɔmo lessons a it's up to them but National Cathedral ne deɛ Ghana fo haw ne abɛbrɛsɛ wɔm sisi a no ɛna ɛma mpanyin John Dramani Mahama na ne suadi mu nso ɔpɛ sɛ ɔtu aseɛ na ɔdo boa yɛ sisi a bɛfrɛ na waba Medase yɛkɔ anti-LGBTQ time ana His Excellency Addo Dankwa ɛte so no NDC nem sɛ ɛna yɛsɛ yɛn yɛba yɛbɛtwa mu yɛba yɛbɛyɛ ne sɛ yɛwɔ sɛ nka Nana Addo asan ne na nka afiri ɔman no koraa kon so sɛsi a John Dramani Mahama aba ɔba yɛ foto a wɔde ma
yɛ maamenom ne sɛ yɛnkyerɛ nkwalaa no yie ɛwɔ nyamesom yɛmfa nyamesom tete wɔn ɛkyerɛ sɛ wɔn nso mma mmesan ne anaasɛ asɛnsi deɛ ɛyɛ ayɛ ɛnyɛ yɛ susu mu ɔkùnrin tu deɛ teɛ ne sɛ yi papa yi baeɛ na ɔtwe ne nu koraa me na obɛdi adanse so wɔnyae na yɛde bill akɔto parliament ama ɔmo awie a sɛ mampanyin de ne signature si so na ɛbɛyɛ law ɛwɔ man mu former president president Nana Akufo-Addo wansan me gye di sɛ ɛba ne last hour yi koraa amanfoɔ man pressure paa still ɔso wansan ɛna Catholic Bishop Conference na no yɛ deɛ Papa John Dramani Mahama si akonnwa so na nkɔmɔ ne tim kwan wei na ɔmo kɔ na nkɔmɔ didie ɔmo kɔpɛɛ saa issue no yɛ ɛde bae ɛna Papa John Dramani Mahama yɛ ka sɛ saa adeɛ no ɛyɛ bill a abandadan na ɛsɛ nkɔ san ɛna wɔnsan na mmom ɔbɛsrɛ sɛ Catholic Bishop Conference no ɛnkasa nkyerɛ mmabunu no because ɔmma yɛ culture no ɛni yɛ mu yie because yɛ culture no kyerɛ sɛ saa nneɛma no ɛsɛ yɛtwe ho yɛ den ɛfiri saa nneɛma no ho wankasa wɔnsan ɛna wɔka sɛ wohwɛ wɔn making clear sɛ wɔnsan ba me gye di sɛ papa bi san afei na waba ne council of state ko nyanyɛ afei na oyi ne ministers and bill no nso a ɛkɔtɔ parliament ɔmo yɛ no ɛkɔtɔ mampanyin akonnwa so ɔno nso yɛ mampanyin foforɔ a waba no ɛwɔ sɛ wonya kwan na ohwɛ mu nso obɛnya legal advice me ne wɔka sɛ afei kora na ɔbɔ no atɔ no general din a ɔma vɛte no ɔmo nya nyɛ no ntu enti no ane sɛ yɛbɛnya ntoboaseɛ de ama mampanyin na wasɛte ayɛ dɛn awie onya sɛte wie a na nka Catholic Bishop Conference kɔ yi na wo na adi ho nkɔmɔ a ɛno deɛ obɛtumi take legal advice because ne yɛyɛ kan sɛbisɛbi ɛnyɛ yɛ adwene na ɛbɛyi so aka sɛ si anaasɛ moral right na deɛ etia but mmara mu no nso ɛwɔ sɛ ohu mmara a ɔbɛhyehyɛ a ɛnsan kɔyɛ mmara a ɛbɛsan bɛyɛ problem asan de ama ɔman no eti mmara no a ɔmokɔyɛɛ no ɛwɔ sɛ mampanyin ahwɛ mu yie na ɔgye legal advice so fi ne legal team attorney general ne nkurɔfoɔ na ɔde atoa so enti so obi ka sɛ mampanyin so ɔnsan a mampanyin anka sɛ bill no ɔnsan sei ɛna ho nkyɛn mu yɛ ɛte Mami Musa sɛ His Excellency John Dramani Mahama ɛsi ɔbɛyɛ investigation ɛna ɛwɔ Ghana Japadeɛ bi a wɔwɔ hɔ no yɛwɔ nkonsa na sɛ tua na ɔbɛtua sɛ kyerɛ nso na yɛbɛkye wɔ wɔne ne yɛ adwene na nkyerɛmu bi wɔ mu saa Ghana Japadeɛ deɛ kɔdi amanfoɔ bebree abusua no de akyɛ afa aban atwa mu ɛno nti a mampanyin yɛ sɛ wonya nyi atɔne di no koraa no wɔyi team yɛ from operation oral ɛne sɛ ɔmunika nye information ɔbea kwanya ntoɔ Ghana ni biara osusu sɛ corruption anaa katasehyɛ ne prɔyɛ ɔmo a wɔagye aban Japadeɛ ɛnam na kwan so no ɔmo susu sɛ ɔmo ayɛ saa deɛ no information brɛ oral team no nti oral team no bɛgye saa information nyinaa aboa no ti pra attorney general bɛyɛ set ɛwɔ office no na ɔmo de akɔma na attorney general no so anamontu a ɛsɛ wɔtu ɛde fa ho prosecute ɔmo no wayɛ dɛn wayɛ enti aten sɛ anamontu kɔ a mampanyin John Dramani Mahama adi kan tu no oral team no koraa no kyerɛ sɛ wayɛ krado sɛ saa nneɛma no ɔbɛgye because ɛntimi mma sɛ nnɛ Toyota V8 na obi ekita 13,000 atɔ na nnɛ motor bicycle koraa yɛtɔ koraa yɛsɛn ɛwɔ man mu aban Japadeɛ nsase ɛda hɔ na aban mu mpanyinfoɔ a atwa mu kɔ afom enti yɛnhwɛ yi a aban nneɛma ɛbɛka no sɛ aban bi aba na sɛ ɔfom a ɛbɛduru baabi no yɛnya aban Japadeɛ bi wɔ baabi a enti yɛgye di sɛ oral team no gu so ɛbɔ adwuma me na wɔbɛgye adanse sɛ wohwɛ social media bɛmu sɛ yɛwɔ kugyato ne mpanyinfoɔ baabi a wɔbɛkɔ bɛmu sɛ asase man asase na aban mu mpanyinfoɔ binom afa asase na wɔn develop ɛnyɛ nti wohwɛ a mampanyin John Dramani Mahama na montu a ɔretu ade fa saa nneɛma ho no ɛbɛboa na me mo gyidie wɔ ne mu sɛ baabi a aba a ɔpɛ ne nneɛma gya so no ɔman Japadeɛ baabi pio biara kɔdi ne hɔ no ɔde bɛba na wɔamfa mma a ɛgye di sɛ attorney general no bɛdi akyire agye ɛde ama man no ɔgye di ama man yi His Excellency John Dramani Mahama to bɛbu wɔ man yi saa mmerɛ no sikadi ankɔ so ana
Oh, say, yeah, the corruption tag will be at the man, but MPP for buy. Say no music can. Say na corruption be a boy papa na appointees so a. Nka me di so mo ache omo de omo gunda dada. Until say ye be chi obi ama court a convert no dey. Untimi kan chi obi say obi komfo. Ye papa John Dramani mama pension. Ye di sa subo no bono. MPP for kan papa na hwane but MPP for buy no. Say if truly say appointees no discussing na no musi pa ye hu say na MPP for see your moduma come jerry former appointees no dey pray omo na president mama eno yɛda ase ne nkyɛmu a wode ama yɛn ma yɛnkɔ na yɛnyanya wɔ sɛ da bɛyɛ abɛtumi akɔyɛ adwuma deɛ mebusa ne sɛ yɛto ɔba wie yi ɔkyena a wobɛte sɛ yɛse NDC youth akɔ close office wei new job koraa last 2 weeks yɛnya ne nti yɛsɛ wɔn akɔ close offices bi adɛn nti na saa nneɛma ɛkɔ so NDC youth say close government offices and there I don't think say because if you have this year nyanya ntie bisa ana wanya ntie bisa omo close tete pa say eno na make us a new job to be 2 weeks me can go east here oh say yakoye the same party there you are in so any senator you can answer ka say to office ni me no kwasem say amanyosem a ye comparison say so masi we ndi His Excellency John Dramani mama kan say the MPP for aya o magya ho akwa o man so nkomo ye o man ye nya fi no body so bodu bia oni mre anti aba to aba ma enye o say ye to oba wie no kwasem say MPP for hu so mo lusu na e won nyema bebre o ho a no mpese o mo sesa e free government institutions bebre o ho a no mo pese o mo fa for example ye hu cars bi ma but teachman of say ya police station cars bi na for treasure guma no na wanchi ni potamu a free ye teachman of hey youth ni tim kwaji di be si police station esi to bodom police station enti ano no chese youth na yes police baye brebe ya to ba wi omu so mo for treasure what do you do boy ya to ba wi enim se amamu de continuation to aso nti se wo lusu aba wo de aban nyema e wo ho ekwe anu na ema mabunu no esoro se aban japade e wo ho ye bo ho ban because ya kai se MPP for be fra ban mu 2008 ana NDC for ever wo ha wo ba office we wetin ba say ejada ha wo ba ko ha document we ahira MPP for kra ba ban mu 2016 ombeje me kai yewura komrado nko aro energy minister ni fie kura no mko ne laptops ne ma mko gigi NDC ministers be laptops ni ma be brand before nko say informations bi wo ho a omuhia wo so a so man here omuhia some informations ni NDC YouTube bia ko say bibia na mom ne mabunu na ye ne say ban japade ni institutions ye wo ho aye gidi say ya hwe ya MPP for abechinchimi nsa gu yachi asese niema documents bi kwa ho amba ya ene na yebo ho ban yebo ade ho ban no chese yakwaje ya ba hai ene se ade we yebo ho ban ntina omo bo office no ho ban se new job in it was not more office no money not more office wo be kom na niema bebre gu ha ya hwe ya because ye to ba kra wi omko hia me referee district bi omko na not more office and the in chance packet 11 packet eko eno mkoji meanwhile for government okay eno mkoji ya on Sunday bar assembly ho okoton so okoye ni den yo omulusu aba no niema bebre ho a omahu say omofra ban mi nti no mo sesa na basabasa enso enye sa na yo say ba bi kwa mamu de ento aso enti say nye wo ma miska na papa ska na de koton niema no ena se niema na ya to aba na sa aba wa fi ho a e so jama ban fufuro be ba no e be to aso ba o ka say ya de aban skanti ya nya to wie e wo se me kofa you to never insist
you be insist say you be bo enye say you ko pam obi afiri office on ye mari ya du but you bo ho ban say de be ya aban nyama enye basa because me no ka say district assembly no in say his excellency John Dramani Mahama and the letter about say NDC is in PR step down coordinating directors say you to me ya me na ho coordinating directors information go on nya Okay. It information mo pe and ya te say omo de ade we ko hai na say sa bre no information no adi kan ba na bia ye fro coordinating director na enya na ye o say di kan ko ba de ko ba say be coordinating director mane enti anu che say ye pam amfo fro officer na bibi enye sa ye bo ho ban e da to na e man na japade e be bo ye nyina Eboa ye nyina de akoye bambo no ke wo mmra bi wo hono mo a ebi e be tro letter de akoma mo ebi amon close office we ana mo nyese de ko ba ne say youth na ko bodom pem ya tum mi nua ba me no ka say obi lo du fertilizer kia ba ko de ko be na e ko to letter e de akoma police na coordinating director say only letter ni no be the fertilizer e ko ni bisa fertilizer a mo lo dia omode ko no unse sebe ya ebe ye di na enkofa enu na me chọ se man de enu na me at cho least you were the right way a ebia right way ni dey ni pa no fertilizer dey ko enu right way ye dey ndi o the fertilizer ko ndi fertilizer o dey ko no ya ko je ne mo de cross efi o di free teach my head no di si wanchi no na mu no ko boriga ana o ko ball ya ye be dan aboje oh enti ye woni madu amoma ya nwinu ko se na esizi ade na esi ye wo media steps bi wo ha etim take care prevent ade because fertilizer ya jide go e man ne de nti akuafo a mo deserve no se new DC obeba na MC obeba no ten no wa che de ama akuafo no ti imagine se sa ne ma we nyina agu ho sa ne ma we nyina agu ho wontima cha ma akuafo egu ho wontima che ya to ba wi a wa rusu efi na akwache say nti ya kire wo taye na adomoni ya na di akire nti ya so hwehwe ma mo fasa ade ma ne nyede eni e nti sanati na me sure me MPP aban abitwamko wo mo modern boss na net MPP aban mi nua se ko yi an kaka na fo go so ndimo wo hu MPP aban no omodi mo nyame no de beka wo vote no na kire vote no ne because MPP no na be vote e kire MPP modern mo enyame na memeka MPP modi a kire but wo dia abato eto ye no because obia ko school so ya dem exam san na kire no modern mo meboa timi gidi se ko school se ko wia ko school wi ko twere exams ntu exams no so pass ya papa be wo so ko school abraba akoko ebo abraba papa so wo feli so papa be hu anamo akotu ye meboa enti exams so mo ko twere ye no exams na ma ya hu amambo be ku no mai nti MPP modern mo ye de be measure e wo election na ya boy emu medasi free SHS ebe boy oh free SHS policy a good policy na free SHS na wasa ya fa dia ba mambo yero ku ba do o sheda ni ska bia da ma wade bo ho bra o oni ye ni flex money say ye twa bia to ska say na de bo ho bra ko fo ka say ra John Dramani NDC NDC so mu sete fund be very heritage fund ye all ya no mutu ye be yeska say de be ya ye be nya bi na da bi no mabunu no mbeba no o ze nyankopon anya ma pod che oyo no so fa so ye nya bi na ye si bi ama mo say mo so bi nya so fa so da bi no mo ba mo say ni na mo yo bi aye nti free nya ha no good policy but implementation no kwa ya fa so aye no en na emwa ata say en na emwa na message asere say ti say MPP for oko but here John Dramani Mahama o man ni bra basic schools no because you see basic schools ni free but no ba basic schools na cost be brave there because any free over printing free ni nyama be brave and so ya channel ya focus ni na nko free senior high ya man foundation so ehia na pillar ti man bia so fa pen and this our motion so ya mo frank to na tete no ndia His Excellency John Dramani Mahama si oba tertiary student first year be free e bet me possible possible na nipa ono say ono no
nneɛma ɔbɛka biara no wadi kan bi di akonnwa bi da ɛna onim na obetumi ayɛ saa first you know what can say is it first year or so first year ɔbɛyɛ amɔ tin sɛ ɔbɛyɛ because say we nyina bi hia finance minister ne contribution nti yɛn mɔ mpa yɛ na finance minister prove and nneɛma nkɔ so ɛnya kɔ so wie a tin sɛ ne bɔhyɛ a wahyɛ bia ɔde so ɔhyɛ yɛbɔ sɛ within 14 days obɛyi ne ministers ne yi ogu so ɔyi ɔmu so ɔbaeɛ in fact resetting agenda na de ogu so nti I think sɛ ogu so ɔkɔ no policy ɛna nneɛma bi a waka so ɔbɛyɛ no so me trust him no so ɔbɛyɛ nkɔfɔ se Ghana ɛnsan nyina faako bie ma na sɛ nneɛma ntumi nsan ntem kɔ akyire bi ade a yɛtɔ ne 50 cedis ne ntumi mma 30 cedis Ghana bɛgyina hɔ anaasɛ wɔbɛte so ma yɛasan kɔ akyi sɛn ne yɛnhwɛ anim NDC abɛbɔ ne ɔsɛ hwɛ anim ni sɛ His Excellency John Dramani Mahama so ɔba ma ɛho ntɔyɛ nti ade so a na MP for the asoasoa yɛ nti a na ɔka te sɛ betting tax na wonya million a wafa 10 million also be na fro de ayɛ de ama yɛ ɛna yɛwɔ taxes bi so wɔ hɔ a na aban no de aba te sɛ COVID-19 tax ne ne wa be COVID-19 tax na so meanwhile former president Nana Akufo-Addo be gyina ka sɛ COVID ni wɔ na yɛ COVID free country nti saa atoɔ no bi awɔ hɔ a ɛyɛ dɛ nti aten sɛ oyi saa atoɔ no nyina firi nneɛma bi wɔ hɔ a yɛn bɛyɛ dɛ ɛbɛhena ayɛ kakra why na ɛka NPP policies no youth empowerment yɛsɛ nipa 10,000 ɛna esua adwuma underground a yɛwie san graduate ɔmo ɛma ɔmo machines sɛ obi yɛ plumbing a yɛbɛma ne ho machines na ɔde ayɛ mpakyɛ wote ho asɛ yɛbɛtɔ abɛyɛ na mehu sɛ ɔmakɔ fa kaya yɛ no mehu sɛ ɔmakɔ na wote kyima wote sɛ babɔ dwa ama bi machine woyɛ nsɛntwerɛni wote te kyima wote sɛ yɛabɔ dwa a wo nsɛntwerɛni wante because yɛka radio stations akɛseɛ a yɛwɔ free FM a free FM woyɛ adwuma wɔ ha nti ɛmma sɛ yɛbɛbɔ saa dawuro no a wo nsɛntwerɛni wɔ ɛna ɛwɔ Adepa TV ɛna wo kasa yes nti sɛ Adepa TV a sɛ saa dawuro no aten sɛ mo nso saa nneɛma a mo ani trend nti ka mpo akɔfa na mo nso mo de promote but saa nneɛma no wankɔ so nkran ɛna wote sɛ kuma sɛ ɔma akɔfa bi na wɔtwe mmienu ɔmo nkɔsua ma ɔde hyehyɛ ɔmo nkɔsua kɔ ɔmo fa so toto ɔma no ɛmɛgyina no asa MPP for no ɔmo nim sɛ sɛbisɛbisɛbi yi nyansa yɛwura John Dramani Mahama ne manifesto ɛwɔ ɔsi free apprenticeship program ɔbaa bɛ implement wobɛhu no bi ɛwɔ teaching my head ɛne sɛ saa mabunu no ba obɛsua adwuma ne masters no nso ɔbɛpɛ kakra ama ɔmo na wapɛ kakra de ama ɔmo ɔtotɔ aduane di na wɔwie a aban no asɛ n'asɔ n'ase aboa no na akadeɛ kakra obi nya no ɔde ayɛ na nyɛ nyina na bɛtumi akɔ sukuu saa mabunu etimi boɔ ɔmo na ɔmo tumi sua saa adwuma no nyinaa wie na ɔmo nso si na ɔmo bɔ ɔmo abraba saa mabunu ba bɛ contribute to development of the country taxes na akɔyɛ government sector workers na ɔmo tua no saa mabunu no ɛno nso sua adwuma na ɔba na sɛ edu sɛ assembly no ɛdidi toɔ internal generated fund ɔmo kɔ no hɔ na ɔmo kutwa ticket ma ɔbɛtua na ɔmo anya sika deɛ ɛyɛ kuntu eti afei na proper free apprenticeship program no ɛba so yɛhwɛ no mu sɛ yɛwura John Dramani Mahama ɛde ɛba sɛ ɛba bɛboa mabunu no ɛnyɛ deɛ ɛkɔfa amanfoɔ na wɔtwe mmienu kɔsuma ɔmo kɔsua ma ɔwerɛ hyehyɛ ne nan yi yɛba bɛpɛ nnwuma a ɛbɛboa mabunu no ma ɔmo anya sika ɔmo sɛ nnwuma deɛ obiara tumi sua ba yɛwɔ nnwuma bi wɔ osua ɛkɔhyɛ so no yɛ dɛ ɛde ma wo ɛno bi na yɛwura John Dramani Mahama so ɔba no ɔde abɛboa mabunu wokusa me question sɛ mede m'ani hu bi sɛ wɔn abɔ dwa bi a me ne me cameraman yi deɛ yɛkɔhyia the former vice president Mahmoud Bawumia ɛwɔ Valley View a yɛkɔhu sɛ na nneɛma gu a yɛde graduate meka kyerɛ wo sɛ ɛbɛka na wotwi mu na meyɛatɔ bɔ sɛ aka so woyɛ awɛ ɛna ɔmo yɛ saa mese ɛka na wotwi mu na meyɛatɔ aba na ɔmo yɛ ɛyɛ mmabunu na ɔmo sua ɔmo adwuma dada o okay ɛna ɔmo kɔfa ɔmo de machines bɛhyɛ ɔmo nsam mmabunu ɔmo adi kan wɔ ɔmo baabi ɔmo sua mese government de saa policy yɛ baeɛ anka MPP for ɔmo ba radio stations no ɔmo no nka abɛte ho asɛm wɔ teaching ma adi aban fa saa policy ne mma ɔmo nkɔka nhyɛ carpet ase o nkɔmmɛka ɛnam sɛ ɔmo ntimi nyɛ saa bibiara saa no nti MPP ni upa bisabedeta ɔnya ma just political yi bi na ɔmo bɛyɛ
na otwe no abato ne ho ayi na oba be rules no de that thing say nye fine say ye di mabunu dache me no ka say ye were John Dramani Mahama ministries ni plan what should that create one purpose for youth development for mabunu tempiano abambia ba onyamma so na ma Ministry of Youth and Sports o say mabunu de ni di agudi emu anti no di akwa sports no so plan just sports ni nyina football nko sports no so ye kan no ye omo mutu America ye wo table tennis ye wo vol to say toso but focus on football this time round because you say can mabuna na yaka sports na say ni ji agro ho anti but this time round youth was it Ministry of Youth and BB development say job creation I think say me person ministry the amount but until a child say focus on youth so say I should that youth ministry or the babe po mabu ti jenhwe ni mu say mabuna wo man mu the brebenya nyuma e de ayina so first time our Baba vice president and the Nanado ne mamu ye jamu man so bo ani say first time our Baba vice president ka bibi fa ho na fa wa boni ne wo nyina to fa na ye nsori obi a ye boa o man ya you aba so ye oba ma e wo bibie ma e boa ye o say you decision do o kwara Ibra nanka His Excellency John Dramani Mahama baby here osusu mo kire ma me enam so ye oba nti o adwefufuro bi o de ma no say ma no mo abataye kese ye de mai ataze ma mo abataye ti say unu ukuru wo na o make decision bi osusu no kire o ebi odo ye adwem se na mafa ebo a uturu fa so beja nti ye ma me professor onye just ayu onye just oba oyoba wo suantie ekwachi onso na first vice chancellor at University of Cape Coast oba wo di kan secondly African universities vice chancellors no onso na no ye titinani edemo eti echiro di bra maame no apija kodu onso na ye first oba obeye Minister of Education oba obehwe adisua so oha it tells us say maame wo nimdie kese a o de ba beboa ena man general no so ye hwe wan keka mo de woni mama ne mama ya ti ase say ne matimi ye ne matimi bi ne me matimi ye ne matimi ye de ye bi na mutimi ye kra ma na ye de ebo so nti ye maame no ba wa ba no o de ne nyansa ne nimdi bi ne nimdie ne bi ye beta ye papa John Dramani Mahama achi na man na tum o me de maame no ba wa ba no tum say it's from God a divine nyame ena de na maye so my vice president enfamaye no mo e papa John Dramani Mahama na ye public drum ka sem de ma de ma ti me mampanyina na mampanyina be de chiri ai onti banyakopon a kire so o ne pa bi di fire maame Professor Jena na so e de mai ti in general no de ma me be ye adwuma e kai policy ba ko a no champion pa o say National Women's Development Bank ma bank ya ena ni so de mu ene se fie be da efrimai se ne amamu boni na na abuja no hokoyi ade a nanka ma emisa ho asem kura ne se okudidwa ewie ne sika so kura ade ono ati nya kwansi bi to nkyene ade to nkuma wanwane ba ne o cheki ama wa o cheki nkuma wanwane nkyene de ka ho go na ya atu e wa bandada no penso enam sa amamu boni nti enti wo kire se ye ma bank ne ba no so ma ase e be ya ne ukopɛ busia e o bank bia ye se yeso ko fa fie krata na enim se ma bebe so si fie me ma to okwa ne kuru fa krata no ma no ne nam ho o se ko percentage bi kura be paso bi aketo bi so kura na ye dia ye dia acho ma ko na be yegmo ti won se ma boso mu ye da e ma fie problem ye de ma ne wa boso mu de na bi ma wo ha wo ko nya bi ma wa fa wa nya bi ma wa bu ba wa shawai wa yo mu wa twi wani kama shawai ki kama ya mu fi ya ditu na bi ma ato na se ugo bisa diska no wanya bi ma mi jiri se project ni bisi because wo pe bi akọ ba se ugo aboso mu kama na wa bi business center bi na wa run ugo to mu da ugo ade wi a wa ti to wa wo ho ba wo e ma e ba sa ugo fi anya fi na bufu because
na pressure no nti wokɔbisa bɛrima ɛna nku ɛna dress ɛna hwane kɔbisa bɛrima saa nneɛma no pressure nti wanhwɛ wo na obɛgya aware a na obɛtu fie koraa yɛ dɛ agya wo baasa woyɛ bi na wo so soso no ase kakra I think sɛ ɛbɛma mo asetena akɔ nti yɛ maame no wɔ nneɛma pa de ma yɛ nti ɛno na mmom na ɛwɔ sɛ yɛhyɛ mmabaa no nkunan sɛ wɔ sɛ ɔmo yere ɔmo kɔ sukuu na da bi no na yɛ maame yɛ vice a kyena bi no bi a yɛ mmabu no yɛba no mmaa bi so ne tumi abɛyɛ president na ayɛ dɛ ankasa de aboa ɔman Ghana. Ɛde aboa ɔman Ghana abusua Mr. Bernard ɛna yɛte ne nka no deputy secretary for NDC Techiman North ɔno ɛna yɛte ne nka no nti yɛde yɛn nkɔmmɔtwetwe no ɛbɛsi ha yi a deɛ wonte aseɛ bia no bɛtumi agya ɛwɔ comment section subscribe na share nso so ma ɔyɔnko Nyankopɔn nhyira saa abere ne abere nyinaa wohwɛ yɛn